Maame mpakyɛw, awia yi woba ha a yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kuro an abibifoɔ kosua Schnapp ne bodua deɛn na apɛ? Kɔ yɛn asɔre. Ɛma yɛ so. Pagya kɔ soro. Bɔ odin ɛyɛ me. Kura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Kure turodoo. Menni torɔ. Onyame boa me. Ante bi asɛm na ade no daworo ma. Mepaakyɛw o, madam, asɛm a merebisa wo yi, ma bo mfu, ka nokorɛ kyerɛ me. Wonim yɛ? Ah, yo, yɛnkɔ ɛ. Me na meyɛ ba panyin. Nti me maame wuiɛ no, na me maame wɔ kookoo wɔ bɔɔ so akura bi ase. Nti m'akyiri ba mmienu, yɛfrɛ no Maame Yaa. Na agya na meyɛ dadesɛ adwuma. Me ara na metɔ m'asase na mafa nkurɔfoɔ na me ne wɔn yɛ adwuma. Na me nua no bɛka kyerɛ me sɛ, Sista, seesei menni adwuma biara. Maame nso awu. Wo nua deɛ he? Maame Yaa no. Nti ɔsrɛ me ma no mfa maame kookoo no nkɔkɔgye sika, ɔmfa mmɛyɛ adwuma. Na mese no yɛnkɔ ɛ. Nti me ara Deɛ na. ɔkura ba no, ɔno ɔsi mu sɛn? Ɔno ɔyɛ, ɔno koraa na ɛbɔ konadu no. Ɛnneɛ ɔno koraa na ɛsɛ ɔkasa. A, momfrɛ ɔno mmom mmra. Because ɔno a ɔbɔ konadu deɛ, ɔno na ɛsɛ ɔdi kan kasa ne ate asɛm no ase yie. Nana Abraham, momfrɛ no na mommɛto akwadaa no ntwe tiri wɔ akonnwa no mu na ɔnni agorɔ. Wo maame nom de nsɛm nkyerɛ na mo nso afei na woba abɛsusu abɛyɛ adwene. Enti mama m'asɛm nyinaa ne sɛ. Nyaboterɛ, nyaboterɛ, ntu ammirika saa. Wo nua no na ɛbɔ konadu, nti ɛsɛ ɔno na ɛdi kan ka n'asɛm ansa sɛ ɛbɛyɛ a yɛn mo a yɛredi asɛm no, wɔahu asɛm no ne poma siberɛ. Wai? Nyaboterɛ, adaworo. Ɛdeɛ yɛ adeɛ na ɛyɛ a o. Mama me bɛyɛ 4 years ni, ebiaa me yare, te sɛ deɛ aduru sɛ me honhon. Ɛyɛ a w'ataadeɛ no yɛ asi. Wai? Adeɛ ba saa wontumi nsi nneɛma. Eh, w'ataadeɛ no ani ayɛ fi sɛ meboa, meboa. Woate me ho. Mama me honam nyinaa ayɛ me kodwoo. Nti wonni ba biaa wɔ hɔ. Ɔbaa deɛ wokɔ baabi a woayɛ wo ho yie, woasi w'adeɛ kakra. Ɔnsɛ yɛ saa a, ɛmmoa na ayɛ asɛm. Wo maame deɛ nneɛma nyinaa meka no ma me w'afotuo wai. Wokɔ a, wo a wode gu nsuom na wasi n'ani ada hɔ kakra na asɛ ataadeɛ no ani ayɛ style, ayɛ fi dodo. Ada wo dɔ ma. Momfrɛ no mmra o na yɛnni asɛm no. Enti wo deɛ bobɔ so. Nti mama me nua no de too m'anim sɛ ɔpɛ sɛ yɛkɔtɔn ɛɛ yɛkɔgye sika. Wo maame kookoo. Ae. Nti ɔde too m'anim na meka kyerɛɛ no sɛ me deɛ mentumi nyɛ dɛ nnya ho nkɔ. Nti ɔbɛtumi akɔ deɛ a. Kwan da hɔ. Ɛkwan da hɔ. Ɔse mema no kaa sika. Ɔno nko ara baakofoɔ no bɛtɔn kookoo no adi. Ɛno koraa anka sɛ ɔkɔtɔn, ɔse ɔde kɔgye sika. Yɛwɔ. Na ɔde kɔsi, ɔde kɔgye sika no ma kyɛ anaa? Yɛde kɔsi awɔwa na wɔde abɛyɛ sika no abɛyɛ adwuma. Na memaa no kaa sika na ɔkɔeɛ. Mewɔ hɔ ara na ɔfrɛɛ me fon so ka kyerɛɛ me sɛ, wɔkɔeɛ yɛn afuo no obiara se esua nti nyɛ adeɛ sɛ wɔbɛtua sika. Aberampa wɔ he? Yoo. Ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛtua sika no ara wɔagye gye sɛ yɛtɔn ansa. Nti ne tɔn ne tɔn no mu ɛnkɔkyɛ sɛ na ɛbɛyɛ dɛ yɛatumi atɔn afuo ama no ayɛ yie. Nna me papa nua so wɔ hɔ. Akora no ɔso akyi no ɛho aba? Me ara me ba. Wo ba ne akora ketewa yi? Ei, wo mma ayɛ sɛn? Menyɛ aberewa o. Wo mma ayɛ sɛn? Yale na ayɛ me saa. Wo mma ayɛ sɛn? Me mma yɛ four. Ei, ɛne ɛdeɛ yɛ adeɛ. Galamsey hɔ no nso, nyalewa wɔ hɔ o. Mama me firi hɔ nyɛ nnɛ. Ao, madam, maame bra. Ma ne mmra, ma ne mmra, maame. Ma wo nua no a ɔbɔ kwaadu no mmɛdi kan kasa. Bra, baby, bra mɛtɔ yogurt ama wo, wate? Abrampa, montɔ tɔfe ma no ɛ. Montɔ tɔfe ma no. Madam a wohyɛ kyɛ, wo ne yɛretwɛn wo o. Ei. Aha nti wodeɛ ɔtena ase a na nka sɛ ɔbɛyɛ din a na ade no atena wo so. Maame mpakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Abena. Yɛwɔ Bible koro a na abibifoɔ kɔsua Schnapp ne kasaprɛko pɛ deɛ he? Bible. Wokɔ he asɔre? Presby. Wokɔ Presby asɔre? Why? YPG. Ayɛ ama mo mɛgyinagyina mo ho. Wokɔ Presby dabɛn? Dabɛn na akɔ Presby? Wo district minister asɔfo yɛfrɛ no sɛn? Sɔfo Boaz. Sɔfo deɛ? Boaz. Boaz. Borɔno bɛɛ so Presby? Kenya ase. Kenya ase. Nkɔ bi. Mɛha yɛn. Ae. Pagya Bible no kɔ soro na bɔ odin. Ɛyɛ me. Madam, tie me. Asɛm no a yɛreka no ɛyɛ serious. Asɛ woredi agorɔ a woreseresere wo sister ɔte hɔ n'ani abere wo hwɛ deɛ woayɛ. Enti sɛ wobɛyɛ serious na woadi asɛm no a di asɛm no. Wonyɛ serious a ma me dismiss case no na momfa mo case nsɔre nkɔ na yɛmfiri asɛm foforɔ. Mempɛ nipa a ɔba court a ɔbɛdi agorɔ. Wode kyɛ nte saa si w'ani ase ɛna asɛ wodi agorɔ a woseresere. Asɛm a ɛnkyerɛ ɛyɛ asɛm asɛm ketewa. Hwɛ deɛ onua yɛ a ɔte hɔ. Pagya kɔ soro. Bɔ odin, ɛyɛ me. Ɛyɛ me Marvin. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni ntorɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Maa ne so na kasa. Ɛdeɛ asɛm na aba, ɔbaa pa? Mpakyɛw. 20 mehwɛ bɛyɛ 2014. Ana me maame yare na owui. Saa tam no yɛ susua. Okay. Enti me metee sɛ me papa ne me maame te no, ɔmo kyɛɛ me maa me papa kyɛɛ me maame kookoo furu. Okay. Sɛ me maame nfa, ɛnam tena a ɔne no atena no nti. Yiye nti, mm. Ɛna me maame fae, nti yareɛ no baeɛ no a ɔmo hwɛɛ no na anyɛ yie na ɔwuiɛ no, me deɛ saa tam no na mesua nso deɛ mebɛteeɛ ne sɛ. Wo na atɔ so sɛn? Edu, ne yɛyɛ Ah, du nti wo na ayɛ baako. ka akyire. Paatwɔ daabi, ne yɛyɛ du baako, baako wuiɛ nti, Sɛ me na na ɛwɔ no. metɔ so du. Okay. Ka kyerɛ Badu ka sɛ. Mpakyɛw, enti me mebenyiniiɛ no, ana me metee sɛ kookoo no a me maame de gyaeɛ no, me sista mo, me sista mo akɔ akɔtɔn kookoo no. Saa tam nso na me ne me sista wei na na ɛte wɔ Kenya ase, nti wɔfirii yɛn nkyɛn kɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ na ɛkaa me ne me sista baako no, ana adidi mu ara na mede faa so na Na mede. motee sɛ mo sista deɛ na akɔtɔn kookoo no? Me sista, ɛna meka ba sɛ, ne yɛ, me sista wei firi yɛn nkyɛn kɔeɛ na yɛne me sista baako no bɛtenaeɛ no, yɛbisaa no, ana ɔse wei ana atɔn no, ɔtɔn ɔde maa ne kunu. Ne kunu na ɛde kɔ, ɛsan kɔ. Wo sista yi a wabɛtena ha yi, Aa, mo ɔse ɔde maame maa ne kookoo no a ɔde gyaa mo no, watɔn de sika no ama ne kunu. Mpaakyan. Ɛmo. Enti akasa nya mu no, saa tam no yɛ susua, yɛyɛ biribi a ɛnyɛ yie. Nti ɛnnɛ yi na yɛanyini. 2014 deɛ. 2014 ɛnnɛ manyini. Ɛnnɛ sɛ ma megyina ha yi, me wɔfa na ɛde makɔsua adwuma, ɛna me papa nso boa me, Nyame ɔhwɛ nhyira me. wɔn. Me ma sesei manyini, mepɛ sɛ me kookoofoɔ no a wɔtɔn Wɔn yɛ no, nkɔkyerɛ wɔn baabi. nka nokorɛ na wɔn nye yɛn adeɛ, ɛna ma kookoofoɔ no nso. Ɛda bɔɔdo sɛ yɛwɔ nsɛ ayi, adansefoɔ wɔ hɔ sɛ kookoofoɔ no, wɔn nso me maame bɔɔ yɛn nnipa mmiɛnsa din, yɛn na ne yɛsusua, me, me nua Kofi, ɛna baby Lars, wɔn de maa yɛn mmiɛnsa, ɛna me sista mu mpaninfoɔ no wɔn wɔ wɔn anyinyini no, wɔn faa akyire kɔtɔn one cedi koraa wɔn amma yɛn bi, nti ɛnnɛ yɛanyini yɛgye yɛn kookoo. Baabi korɔ a wɔde kɔeɛ no, Mpaakyan, wɔn yɛ. mmɛkyerɛ. Asɛm no nyinaa ni. Mpaakyan. Tiatiatia, ante, tena akonnwa mu ɛ. Anaasɛ Abrampa Sɔle, mepɛ sɛ wɔn mmienu nyinaa tena hɔ. Yɛredi asɛm no a, wei gyina ha, wei gyina ha. Nka yɛkɔ dɛ ayi high court a, ka wei gyina adaka mu, wei gyina adaka mu. Nti na mese monyɛ ne yɛmfa nkɔ kɔɔto kɛseɛ mu. Na makyɛ wo dɛ ayi akuraase kɔɔto ha. Mom yɛnyɛ ne yɛnkɔ high court. Ka wei gyina ha, wei gyina ha. Wahwɛ m'anim, mehwɛ n'anim, ne yɛka. Maame Assemblies of God, wo nua yi asɛm a ɔreka nie, ɔse mo maame wui na ɔsua kookoo, woatɔn de ama wo kunu deɛ abu de kyi. Kyerɛ mu ɛ, yɛtie o, adaworoma. Mama, ɛte saa. Ɛso nte ne saa. Ɛte sɛ afuo no, ɛte saa sɛ afuo no yɛatɔn. Na ɛnte sɛ matɔn sɛ mede ama me kunu. Ɛdeɛn nti na motɔneɛ? Deɛ nti a mekɔtɔn afuo ne sɛ, me maame wuiɛ no, me na mentumi nkɔtena akuraa no ase. Ɛna me nua no nso so sɛ ɔnni sika a ɔde yɛ adwuma. Nti me meɛnkɔ nkɔtɔn na wɔnya bi fa nkɔyɛ adwuma. Nti me deɛ mankɔ, ɔno na ɛkɔeɛ. Mewɔ hɔ na ɔfrɛɛ me sɛ memmra. Ɛna me mekɔ a mankɔ, ɔsan baeɛ. Wɔbae ansa na me ne no mmienu nyinaa yɛkɔe na yɛkɔtɔn afuo no. Yɛkɔtɔneɛ no, nnipa no di kan maa yɛ 4,000. 40 million. 40 million, yɛde gyee 80 million. Na de kookoo ne boɔ nyɛ den saa? Kookoo boɔ den paa. Yoo, ka sɛ. Yɛde gyee 80 million, nti nnipa no di kan maa yɛ 40 million. Wɔmaa yɛ 40 million, yɛbaeɛ no, ɛno bi na yɛde yɛɛ krataa maa nnipa no. Ɛna yɛde bi yɛɛ kaa sika ne ɛho nkorɔdoma nyinaa ano no, ɛkekaa sika no mu 30 million. Nti 30 million na memaa ɔno no 10 million, na deɛ ɔdi m'akyi nso memaa no 10 million, ɛna ɛkaa 10 million. Nti nnipa no hyɛɛ yɛ da. Da no so a ɔde 40 million aka no sɔɔ yɛ so ɛbɛyɛɛ 50 million. Ɛna meka kyerɛɛ Maame Yaa no sɛ, Maame Yaa, seesei a afuo no yɛakɔtɔn, me mentumi nkɔtena hɔ, wo nso so wɔn yɛakɔtɔn afuo no, nti saa na ɛteɛ deɛ a, mede sika no rekɔ akɔyɛ adwuma. Nyame yɛ adom a, mede wɔn deɛ ba abɛyɛ dɛn? Ba abɛto wɔn. Me nua no wa wanka hwee na me deɛ mede sika no na mede kɔeɛ. Nti akyire yi na mebaeɛ no mede sika no nso kɔyɛɛ galamsey. Ɛna mede sika no kɔyɛɛ ga gold no a mekɔɛ menyaeɛ no no mede yɛɛ bracelet ɛna mede baeɛ. Nti mede baeɛ a mebɛfrɛɛ me nua no tenaa ase mese maame yaa wobaa wiase woahu gold da? Ɔse daabi. Mebisaa no mprɛnsa na mese hwɛ wei ɛyɛ gold nko ara gye to hɔ. Nkwadaa no kookoo ne sika no no ɛna mede akɔ akɔyɛ adwuma na mede saa sika no de aba. Wɔn nyinyini no sɛ wɔn nso wɔn gye wɔn sika a. Yɛde wɔn adeɛ ayɛ dɛn ama wɔn. Mama, na me deɛ. Na adɛn, wo na wonni dan? Daabi. Wonni dan a Daabi. wode Na na me ne gold bɛrima no korɔ bɛte. no Daabi, na menni ɛbɛto? dan. Me papa asi fie wɔ Kenya ase ama yɛn. Na dan no, na dan no yɛ mmienu pɛ a na yɛda mu a na ɛyɛ yie. Na wɔde baako ama ahan. Nti baako na yɛn nyinaa, obiara firi akuraa ase, wɔba a, yɛn nyinaa kɔsua. Ɔno nso na ɔnso ɔyɛ dɛn? Wɔtim. Nti sɛ mede sie mu na sɛ megya hɔ na mekɔ a, me ba no ayera a, mentumi mmisa no. Nti na mede hyɛɛ ne nsam. Nti wei na ɛwɔ mu ara na nkwadaa no pagya ba, wɔpagya ba. Ɛna ɛkɔduu sɛ wɔn nso wɔhia wɔn sika. Na meka kyerɛɛ me nua no sɛ ɔmfa ade no ma me. Afei na ɔne me yɛ hwihwihwihwiw. Mekasa ne ho a ɔmfii me. Nti yɛne papa bi na ɛteɛ, yɛfrɛ no Agya Boate. Ɔyɛ nana. Na mekɔkyerɛɛ no sɛ, Nana, adeɛ sei na mede maa Maame Yaa sɛ ɔmfa nto me hɔ. Wo a w'ani tua hwɛ deɛ nkwadaa yi yɛ nti Maame Yaa mfa ma me na memfa nkwadaa no sika mma wɔn. Man no bisaa no a, ɔse watɔn. Ei! Watɔn no anso hɔ a, na mesan de kɔtoo maame baako anim. Wɔ maame no koraa n'ano yɛ ayɛ siam. Ɛna mede kɔtoo maame no, maame no nso san frɛɛ no. Wɔfrɛɛ no so a, ɔse watɔn. Na ayɛ sɛ wɔne me ayɛ aka wɔ ho sɛ wɔde ade no bɛma me no. Da biara nso na nkwadaa no didi m'atɛm. Wasan aka akyerɛ nkwadaa no sɛ me yɛkɔtɔn afuo no baeɛ, me mede sika no akɔma me me kunu ama me kunu de sika no adwane agya me. Mama ase nso nte saa, bɛrima no ɔyɛ galamsey. Enti me nso mehu sɛ adwuma no a bɛrima no yɛ na sika yɛ dɛn? Ɛwom, na me nso meyɛ bi nti maame de me sika kɔhyɛɛ mu sɛ me nso mɛyɛ dɛn? Mɛyɛ bi. Mekɔeɛ nso mede gold no yɛɛ dɛn? Ɛde baeɛ a mede gold no ama wo sɛ fa yɛ dɛn? Fa to hɔ. Wo se matɔn. Enti wei na mewale na yɛyɛ me ho adeɛ. Bɛrima no a ɔbaa bɛwale me no, wɔbaa yɛn yɛso yɛsesɛ. Enti ɔbaeɛ na ɔhu sɛ me nua gyina ɛhɔ. Ɔhwɛ me na wahwɛ me nua na ɔbisaa me sɛ, ah, na sista yi a wogyina hɔ no ni, wo deɛ no? Na mese, mennim no. Na ɔse, daabi, ɛm sɛ wo nua no. Na bɛrima no bɔ pini na ɔne no kɔdii nkɔmmɔ na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ne nua no, mekyere ba mmienu no ni, na me ne no yɛ aka. Bɛrima no sesa ne tebea. Sɛ yɛware wie a, ɔbɛhwɛ asɛm no na waka. Mpanin ampa, yɛware wiee Kwasiada, Memeneda ne Kwasiada no awia na mpanyimfoɔ a wɔtena ase ka, me papa yɛfrɛ no Kwame Awia, wɔte Agya Boateng ti. Me nua abarimaa baako, yɛfrɛ no Daa Kwame, wɔte Sɔfo a ɔhyira awareɛ nso, yɛfrɛ no Morrison, ɔno nso te mu bi. Na wɔtena ase, wɔtwa hyiaeɛ. Ɛna wɔkaa asɛm, ɛna mese me deɛ, ɛnyɛ ɔnyɛ ayɛ bɔne biara. Adeɛ a ɔde ayɛ me ara, gold no a mekɔfa baeɛ no a ɔmfa ma me no a ɔse watɔn no no, ɛno na mehia na mede nkwadaa no kookoo sika no, obiara deɛ ama no. Nti ɔde ma me deɛ a, asɛm biara nyɛ dɛn? Ɛnni hɔ. Ɛnni hɔ. Ɛna ɔno nso se watɔn. Na mepɛ sɛ ne teɛ deɛ, fi na ɛde rekorɔ no, wɔreka ama no ate aseɛ sɛ, sɛ nkwadaa no nso wɔhia wɔn kookoo sika deɛ a, ɛwɔ ne hɔ, nti wɔmfa nyɛ dɛn mma wɔn mu na me ho nyɛ dɛn mfiri mu. Ɛna mama ɛmaa m'akoma tɔɔ me yam na me deɛ, mede twaa so a mede kɔɔ m'awareɛ ase. Bɛyɛ mfie bɛyɛ sɛ nnan ni, mama da biara meyare, da biara me. Wo maame sama ɔbɛha wo. Mayare saa. Yɛ koraa yɛ su a ɛbɛyɛ wo, ɛbɛha wo. Nti ɛno nso ka ho bi. Mo. Mayare saa mama, mayare saa. Me bɛrima yi makyi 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 afei deɛ ɔse wabrɛ. Nti me me papa mekɔ me papa hɔ, me papa nso de me nante, wɔde me fa ha still na. A wokɔ a deɛn na yɛka kyerɛ wo? Ɛsi duabɔ, duabɔ nso. Hwan na abɔ wo dua? Menni nipa a ɔbɔ dua no. Na w'ankasa woto so wobɛ wopɛ wobɛpɛ ntɔkwa paa. Menko ntɔkwa koraa da. Woyɛ obi a wobɛpɛ ntɔkwa w'ani yɛ den. M'ani deɛ ɛde m'ani yɛ den mepɛ sika. W'ani yɛ den ɛsɛ wakɔ yɛ obi na wabɔ wo dua mehwɛ wo life no. Ɔwɔ me. Ɔn sɛ mennim wo but mehwɛ wo a. M'ani yɛ den but m'ani yɛ den mede pɛ sika. Na ɛneɛ hwan na abɔ wo dua nkɔ wia obiara nso hwee. Ɛhɛn na afei ɛneɛ ɛde dua no ansa na dua bɛkye wo no bɔne na ɛma dua kye nnipa enti wonyɛ obiara hwee a sɛ nti ama wo tirim fan a nti ama ɔnkye wo. Ɔwɔ me, menyɛ obiara bɔne. Enti ɛneɛ ɛdeɛ ade na akɔfa yadeɛ no aba. Ɛno nti, mepakyɛw tie, ɛno nti ɛna mebaa fie. Mebaa fie no bɛyɛ ɛkɔ one week sɛsɛ bi ni, ɛna maame Yaa koro yi ara ka kyerɛɛ me sɛ wɔnim kɔmfobaa bi wɔ yɛfrɛ no sɛn, yɛn ntam hɔ ara. Enti menkɔ kɔmfobaa, kɔmfobaa no bɛka deɛ. Wo nua yi a gold yi wɔ ne ho yi. Ae, ɔbɛka ne nyinaa akyerɛ me. Mekɔɔ kɔmfobaa no hɔ a, kɔmfobaa no kyerɛ me adeɛ sɛ menkɔyɛ no baabi. Ɛdi nnansa a mensan. Assemblies no nyinaa mu no, wotumi san kɔ kɔmfoɔ kɔgye Maame, nneɛma. mepɛ me nkwa. Yoo, mo ɛ. Ɛsɛ de asɔre dɛm hɔ deɛ nkwa ni hɔ. Mepɛ me nkwa sɛ meyare. Yoo, mo. Enti ɛhɔ ara na mekɔyɛ adekɔdeɛ no. Ɛna nnora ne da a ɛwɔ sɛ mekɔka kyerɛ maame no sɛ mawie adeɛ no, na mekɔka kyerɛ no. Mekɔkyerɛ ka kyerɛ maame no a, maame no asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ, efie agyapadeɛ a ɛyɛ asase sɛ gold bi, me mafa akɔtɔn. Na mese maame memfa nkɔtɔne. Na mekyerɛkyerɛ mu nyinaa na mede kyerɛ wo sɛ ɛneɛ nkwadaa no di mu yaw na mmienu bi a ɛwɔ mu deɛ wɔn abɔ dua ɛno nti na ama wo ho ntɔ wo da nti wo deɛ ɛyɛ sɛ deɛ wokɔpa nkwadaa no kyɛw na sɛ wɔn de kyɛw deɛ a. Mama, asa baabi a ɛhɔ no. Wobɛba mu, wobɛba mu, nyabotrɛ. Ebi a na me werɛ fi. Oh, nyabotrɛ, ei. Kɔla, seesei a na wo werɛ fi asɛm. Woaduru sɛ a wo werɛ fi. Ebia ɛɛ fɛ wokɔpɛ wɔn kyɛw a, wɔn de kyɛ wo deɛ a, wo ho bɛyɛ den, ɛbɛtɔ wo. Na mese saa. Saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnna me nso no, sika no manni. Mede kɔeɛ no, mesan de kɔyɛɛ adwuma de hu gold baeɛ sɛ mede reto hɔ, na akyire no wɔhia wɔn adeɛ a, mede wɔn adeɛ ama wɔn. Enti na na mede ba abɛda asompafoɔ na wɔmfrɛ me a wɔmfa me gold ma me na mentɔn na memfa nkɔgye wɔn kookoo mma wɔn, anaasɛ wɔbɛakɔgye wɔn kookoo ama wɔn na me nsa nni mu. Ɔno deɛ ɔntumi nkɔgye Maame, mma, wo ne no mmienu tie, na ɛkɔeɛ. ka asɛm no a wo sister reka yi, wo deɛ na woka fa ho? Me, me asɛm a ɔka fa ho ne sɛ, so ɔse wɔkɔeɛ, yɛse nnipa Major Champon, mmienu. pakyɛ hwɛ ne mic no ma no ma me hwɛ. Ɔkɔe. Yɛse nnipa mmienu. Ɛna moabɔ no dua. Ɛna abɔ no dua. Na kyerɛ sɛ that means yɛ me ne me nua bɛɛma na ɔdi me makyi no that day no yɛn ani bere ma yɛ kasaa wɔ hɔ. Yɛn ni sika a ne yɛn ani abere ne yɛakasa fi sɛ sɛ nka ɛwɔ hɔ a nka afei yɛn nso yɛwɔ sika hyɛ yɛn ho. Enti yɛn ani bere ne yɛkasae. Nti yɛn ani bere ne yɛkasaeɛ no pakyɛw daabi obi ammɔ dua. Me mete hɔ memmɔɔ dua da. Enti anibere ne ɛkasaeɛ no, me maame yɛ no, menim deɛ ɔtumi yɛ. Mɛgye adi sɛ ɔbɛtumi ne kɔmfo baa no koraa akɔhyehyɛ ho sɛ ɔnka sɛ yɛakasa no nti no, yɛne abɔ Saa dua. mo nua maame yaa no. Mese wo, me mese wo. Enti asɛm Enti yi a sɛ wo sister ka kɔmfo wo baa gyidi? no, na wa, yɛpɛ sɛ ɔbɔ nipa korɔ din. Kwame, Maabena, Kofi, ana abɔ dua no, yɛpɛ sɛ wɔn nni din. Enti yɛbɛkɔ hɔ. Wo sister yi asɛm a ɔka wo gye di? Maa, mpakyɛ wɔn mmienu asɛm, wɔn na ɛyɛ wɔn huuhuuhu, ɛnyɛ me. Me me ne ɔmo na ɛte fie nso ɔmo na ɛyɛ ɔmo huhuhu nti me asɛm a ɔmo Mo ka nyinaa na memfa mote ho. fie? Ae. Na ma. Ɔbaayɛ, me sister baayɛ, ɔne na ɛhyɛ dan mu yɛ huhuhu nti ɔno ɔmo asɛm. Obi a ɔso a ɔne no yɛ aka Aah a. aah ɔkɔ baayɛ no ɔne na ɛhyɛ wɔ dan mu yɛ huhuhu nti wakɔ kyerɛ kɔmfo baa na kɔmfo baa kɔmfo baa no nso ɔbɛkyerɛ baabi a nipa a ɔbɔɔ dua no. Maame, asɛm a wo nuanom nketewa yi ka emu ɔya o. Sɛ yɛn nyinaa yɛ Emu ɔya maame paa. adeɛ Yɛn na wɔde nyinaa, agya yɛn. maame no kɔmfo. Eeii! Adɛn? Me nsɔre bɛka yi, gyaa ma menka. Gyaa mo ano soɔ. Wo maame wui na wosua. Teteɛ no wɔ fam. Wo nua ketewa nka mo na ɛsɛ mode adeɛ no sie sɛ ɛbɛyɛ nkwadaa no bɔ wɔn ani nyɛ wɔn totɔntɔ. Wo ne wo nua maame yɛ anaa kwan a mode nkwadaa afa so moanyɛ adeɛ o. Mama mennim, ɛno nti na mede agyapadeɛ no baa fie no. Asɛm yi a woka yi, ɛbɛyɛ dɛn na yɛahu sɛ ɛyɛ nokorɛ? Mama, Maame Yaa no. Maame Yaa no koraa. Ɛna mabobɔ nkurɔfoɔ din sɛ wɔyɛ m'adansefoɔ sɛ wɔse ɛwɔ ne hɔ. Watɔn. Me papa nnim. Wɔtɔn maa hwan? Mennim. Nanso nyɛ na wo nua yi ka sɛ wobaeɛ wo ne no na ɛhyɛ dan mu huhuhuhu. Wɔn abɔ wɔn abɔ mu a wɔyɛ huhuhu. Sɛ mewaleɛ no, me na meka sɛ mewale no, me kunu kaa asɛm no. Ɛma me papa ka kyerɛɛ me sɛ Ɛnneɛ fiti de saa da no rekorɔ no no, nkwadaa no kookoo sika no nni me hɔ bio nti mennyaa ma no nka. Mama wonte deɛ mereka no ase? Bɛyɛ four years five years ni mewale no, ɛnna me papa ka kyerɛɛ me, ɛ, me kunu de asɛm no to abusua anim na abusua no tena aseɛ. Me sɔfo, ɛ, sɔfo bɔne sɛn nti, agya boa tenten, wɔn a wɔbɔ wɔn din wɔn nyinaa te ase, obiara nwui. Me nua no gye too mu sɛ ampa sɛ mede ade no maa no, ɛwɔ ne hɔ, na watɔn. A ɔsɛ ɔtɔn no sɛn? Maa mennim deɛ ɔtɔn no, wanka. Abrampa, saa ababaawa no a wɔka n'asɛm no, ɔwɔ he? Ɔwɔ Kenya, so moafrɛ no? Ogu so refrɛ no. Na sɛ yɛsɛ ɔyɛ so mofrɛ no a, ohuu namba bi a na waka akyerɛ o so adɛn o so ayɛ den o so ayɛ den o. Moba ha no, maame, wohu wɔ Kenya ase hɔ bi? Moba no, na ɔwɔ hɔ? Watu kwan anaa? Daabi. Ɛno a na ɔwɔ hɔ. Ɔno nso wawale ne ne kunu na ɛte. Mm, ɔno na ɛka. Ɔno na ɛka. Adɛn, na adeɛ ɔnim? Ɔnwale yɛ, ɔne bɛrima na ɛte. Ɔne no awo? Afei na ɔmbɛwo. A ɔnyam. Eti wosusu sɛ yadeɛ wo nuanom no na abɔ abɔ odua anaa? Me deɛ nka mennim sɛ wɔn na abɔ me dua. Ɛso seesei a maame yaa no kɔmfoɔ no se wɔn na ɛku me. Wɔn de deɛ na eku. Na deɛ ɔka a wohu sa no. Hello. Mepaakyɛw maame yɛ ani. Maame yɛ ama ahɛ. Na ho te sɛn? Yɛfrɛ me ɔhene ni me meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so Sompa nkɔmmɔ. Ɛɛ mmabaawa mmienu bi aba ha ama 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 nkwaa. Woni no? Ɛna Maabena, wɔn se wɔn maame, mo, ɛnyɛ maame yaa na ɛkasa yi? Mary. Ɛyɛ ɔno a. Deɛ ɔkasa yi ɛyɛ maame yaa. Maame yaa mepaakyɛ wo sister mo de asɛm bi abɛdan yɛn. Maabena de wo sister ama no aba ha sɛ mo maame gyaa mo kookoo ɛna mo tɔn kookoo no. Wo sister sɛ ɔde sika no kɔyɛɛ galamsey ɛkɔyɛɛ gold chain sɛ bracelet brɛ wo sɛ fa to hɔ. Nkora no susua wɔn nyini a seesei nkora no nyini dan ne ka obisa wo a wose gold no watɔn. Yɛn nsa bɛyɛ dan ka ne yɛde nkwadaa no adeɛ ama wɔn. Wadaworoma. Mepakyɛw meda ase me me koraa mawo koraa me wo hospital koraa mpo na. Wo wo da bɛn? Asɛm na ɛnɛ yi ara o. Ɛnɛ yi ara na wawo? Ae masoma koraa sɛ ɔmo nkɔ bɔ me sista amaneɛ koraa ma me ne sɛ. Aa wawo a sɛ wo kasa yi sɛ wano deɛ mpa sɛbe yadeɛ nni hɔ asɛm no a yɛbusa no yɛbɛyɛ ne dɛn na nkoraa no nsa ka wɔn gold. Mepakyɛw asɛm no nyinaa ne sɛ sika no me sista amfa sika no ankoto ring bi amfa ammrɛ me na ring no ɔtam maa me sɛ ne kunu a wɔne no ware sɛ bɛrima no aware dada na bɛrima no nka nkyerɛ no sɛ waware nti saa bɛrima no ring ɛna ɔde brɛ me na mmom nyɛ sika no na ɔde kɔtotoo gold no ɛnyɛ saa sika no. Eti bɛrima no ring no na wo sista no kɔ kukuru brɛ wo sɛ wogye na fa yɛ dɛn? Ɛyɛ ring a yɛde hyɛ yɛn nsa. Ring a yɛde hyɛ yɛn nsa. Ɛbɔ life yi ara bi a. Ɛwɔ hɔ ara na ɛteɛ no aba. Ring a yɛde hyɛ yɛn nsa no ɛna ɔde brɛɛ me sɛ bɛrima no aware na bɛrima no de asie no nti menyɛ mfa nsie. ma no. Na ɛnyɛ koko sika no na ɔde kɔtotɔɔ gold ring bi, ɛnyɛ saa na asɛm no teɛ. Wɔse bracelet mpo ɔno Ɛna wanka afa ne ring nsa mpo akyi o na ɔnka wɔse nokorɛ. maame Ɛna yaa. wo koraa me ne wo mmienu apɛ baabi afa, deɛn nti na me wo mmisa me a wose wode asɛm no kɔ so mpa? Mepakyɛw maame yaa ɔno nasɛm a ɔka no mpo ɛnyɛ ring o ɔse bracelet eti nyabotere gyina wo din na musa no madam wo nua yi sɛ ring wo nso sɛ bracelet deɛn na ɛyɛ nokorɛ. Maame yi sɛ medi kɔhwie a akwadaa yi na wɔ Mente sa asɛm no yie o. wɔse wɔn kɔ akawa no nhunii sɛ Wo ɔkɔ nti deɛ neɛ sɛ neɛ kawa wo nso sɛ bracelet bracelet deɛ yɛde to yɛn Ɛyɛ nsa. kawa sɛ kawa sɛ wei bere hɛ me nsa yi bio. Na ɛdeɛ kawa ɛ. Ɛyɛ madam yɛ round sɛ me nsa te sɛ Bangle me anaa nsa ae. madam madam mepakyɛw ɔse ɛyɛ bangle na ɔde maa wo maame yaa. Mese ɛyɛ ring a yɛde hyɛ yɛn nsa o, Ring a kawa wonsa na ring ɔka no. kyerɛ me sɛ Okay ne ɔse kunu yɛ asapɔɔ yo wɔ yere maame yaa e. ɛna yɛ asapɔɔ Maame yaa, maame. ɔse sɛ ɛyɛ ring oo, sɛ ɛyɛ chain oo, sɛ ɛyɛ kookoo sika oo, sɛ ɛnyɛ kookoo sika oo, saa ring no ɛwɔ he? Saa ring no yɛaka ho asɛm. Wo Yɛaka kaa ho ho asɛm asɛm sɛn? papa. Ɛwɔ he? Ɛne Wo kaa ɛne ho deɛ asɛm maka sɛn? akyerɛ no sɛ matɔn ring no. Yɛaka Woatɔn? ho asɛm, abusuafoɔ atwa ahyia me aka ho asɛm, ama moapa n'akyɛw nyinaa wɔ ho. Daabi, na adɛn na wo nua de adeɛ ama wo sɛ fa sie na wokɔtɔn? Ɛneɛ sɛ maame yaa wo nso woyɛ criminal. Yɛbɛtumi akye wo. Wokɔtɔn a, deɛ nti na wotɔn? Wotɔn de ne sika maa no. Oh, mepakyɛw, metɔeɛ no, metɔeɛ manyɛ adeɛ. Enti na mekɔɔ dwaatoa wɔ mpanyinfoɔ hɔ a mpanyinfoɔ ne me papa mo twa hyiaeɛ a yɛpaa no akyɛw Mepaakyɛw, wɔ fie hɔ. maame yaa e, Enti wotɔn mekura no sɛn? Wotɔn no ahe? 3.5. Sika 3.5. Ae, 3.5. Me makɔ da wura mu saa da ɛ site da mu. 3.5 a, seesei ɛno no, ɛmfa nkwadaa no kookoo no ho. Nkwadaa no kookoo no a mo ne wo sista panin moka bɔɔ mu a motɔeɛ no, da bɛn na nkwadaa no nsa bɛka wɔn deɛ? Maame ei, mmerɛ a me ne me sista no tenaa ase no na meka kyerɛɛ no sɛ, seesei nkwadaa no so wɔn mpɛ nti saa na ɛteɛ deɛ a, mafrɛ me papa baako wɔ baabi a yɛtɔn kookoo no, ɔse nka yɛmpɛ sika no mmra na yɛmfa ma nipa ko no mfa kookoo no ma yɛn. Na mabɔ amaneɛ sɛ, sɛ ɛnyɛ sɛ wo me sista koraa woyare a, nka yɛbɛkɔ akɔpɛ loan agye de akɔtua bra ne ka na ka yɛagye kookoo no ato hɔ na aso yuu wate. Enti me koraa deɛ mennim ho hwee ne sɛ seesei a mode afrɛ me no. Na ɔse nipa no ɔyare, baabi a ɔbɛkɔ biara yɛse waa wadaworoma, wakyerɛ no kɔmfoɔ bi hɔ ama no akɔ, ɛma ɔse gyama yɛabɔ ne nuanom na abɔ no dua, na enti yɛ nan he na mo nyaa loan ne nkɔnkɔgye ase, wo nua no nso so ɔno nso ɔɔwu ba o, sɛdeɛ ne nan ase Me nyinaa ahohono sista, sɛdeɛ wadi me obi ama sista, adeɛ, wahu. mɛka sɛ, mɛka sɛ adwenbɔne na ɛwɔ me sista tirim wɔ adeɛ a wayɛ no ho. Ei! Adwenbɔne kyerɛ sɛ Wɔn mmom yɛ me ne wo adwenbɔne. mmienu, me ne wo mmienu ɛna akɔ baabi. Enti sɛ me ne wo mmienu akɔ baabi a, deɛn nti na woasan afa kuntunu ase na ne me ntena ase nka asɛm na asan afa akyire sɛ yɛn nua kumaa nkɔgya wo na fa asɛm no kɔ baabi saa? Na adɛn wo wɔn wɔwu. Aha kasa wɔtie. Me ba ketekete wei si me nan so, ɛnyɛ Asɛm ɔno na bɛn na woka woka kyerɛ me no sɛ saa no? meka kyerɛ sɛ maame Asɛm abi bɛn wu a na ɔbɛno woka ka no kyerɛ me sɛ saa mema no? no ɔmo nni papa Ɛnyɛ me ne saa mmienu ɔka na sɛ ɛnyɛ me madi na me mete wahu osisa no ho sister fa kɛkɛ. w'ade ma me Me na na mete mentɔn so osisa nkyerɛ no ɔmo ho ka kɔ. fa w'ade Nti ma me mate na mentɔn osisa nkyerɛ no ɔmo ka ho ɛsɛ kɔ. maame abi wu nnɛ kyena wosɔre ase bɔbɔ ɔyam meka no kora Asa kyerɛ na wo pray wakyiri me nte ɛnyɛ deɛ pray woka fa no. meka kyerɛ wo aso ate Aha. me wu nyame ma hɔ da meka kyerɛ wo Saa me me bɛkɔ sukuu ogya sukuu abɛtena fie Asa Ah. sika na mma ntɔ ne wakyiri na me ne nte ti deɛ woka Ah. no. abɛtena fie sua adwuma bɛma afa wo tu agya sukuu nyɛ wɔ awerɛho saa o kwapea na aboa me kɔda nwura mu na kasa ka kyerɛ sɛ me Mete mede sika kasa no no wɔ akyire me mente ku deɛ ɛne woka sika no no Maame o. yaa wo Kasa no nua maame mente yaa no o. ɔnyɛ. Woyɛ nipa bɔne ne wakumi wakumi abrɛ me su Meyɛ madam nipa bɔne maame ni te yaa sɛ akumi wo. abrɛ me su o madam maame Meyɛ yaa nipa akumi bɔne abrɛ ni me te su sɛ wo kyɛ me ahanka. ba ketekete wɔ akura wɔ mi wɔ gya akura Meyɛ yi nipa ɛna bɔne ni ayɛ te sɛ wo ah ahanka. bayɛ afa mi na 43 years Mpaboa asa na abrɛ wa akɔre me adɛ ka no paa no maa maame yaa bɛda wɔne de bɛ ma na yɛ kɔto wɔ sɛ wɔne bɛ na ɔno yɛ wo kɔsi mma wɔ kɔ gya na mi ɔde ma wɔ akɔfa maame yaa ring me wu ɛde na rɛ ma yɛ wɔ ayi maame yaa me wu na ɛka ma yɛde wɔ to me ka yɛn nsa kyerɛ pray wabere Sister yɛde Ama ka yɛde to yɛn sister nsa Ama na ade home. maa me ring Maame yɛde to yaa yɛn nsa na ade maa me maame yaa na e. wale wɔ w'akyi ɛdeɛ yɛ mi o Nyabote maame yaa maame yaa e maame maame yaa tie me maame yaa maame tie tie me ka asɛm akyerɛ wo me ma wɔ nnɛ wo kuo yi akɔpem ɛnɛ naawɔtwe sɛ woamfa wo sister no kaa wo anaa ne sika no ama no a yɛde polisifoɔ firi abɛba Kenya ase aba abɛkye wo woyɛ criminal me na meka kyerɛ wo woyɛ criminal wo ne wo sister yi aka bom akɔtɔn wo nua no kookoo wɔde sika abrɛ wo sɛ sika o sɛ ring o sɛ fɛsie wo sister yi wɔwɔ adwene pa wokura wo ne nua ketewa no nso wɔwɔ wo mu gyidie Woakɔ akɔtɔn saa fa no nana bra pa maame hey maame yaa. Maame me wɔ hospital doctor ɛhwɛ Wo me. wɔ hospital na doctor ɛhwɛ wo a wano ne wo nsa na agye wo dwan. Meka Maame kyerɛ wo plain. ka asɛm no wonim asɛm no mu nokorɛ o. Ɛdeɛn na ɛnim asɛm mu nokorɛ? Wonim asɛm Na no ɛnyɛ mu woa na nokorɛ. woka sɛ woa na Ɔno watɔn na kawa yi. nka asɛm no mu nokorɛ. Yɛaka no wose kawa no woa na Ɔgyee watɔn. sika no ɔne ne kunu de kɔtenaa dua ase ne nsae sɛ wɔn de kɔyɛ adwuma a bɛrima no dwane gyaa Atie, n'akyi bɛrima no w'apaawa no a wo so wɔbɔ Nyɛ no. ara Ɔse obiaa tumi ka nokorɛ. Kookoo no deɛ yɛadi o. Nkwa no Wɔnka tum. nokorɛ sɛ sika no wɔde ama bɛrima no ama bɛrima no adi. Yɛse kookoo sika de ama bɛrima ama no adi. Amen mede nua aduane mede si ayeforɔ mede kawa ne brɛ Sika me no kawa. wode ama wo kunu Tietie. yɛ asapɔn na adi. Tiawa masɛm nyinaa no Wo no kunu yɛ mese asapɔn na ade ama no mede yɛ ayeforɔ ama no adi. nkonuane koraa na mese ɛyɛ nokorɛ Ɛyɛ sika no mankasa mamfa o. Mama sɛ mbɛtena mentwa ato sɛ sika na medi me ho. Daabi wo kaa. Me sika wɔ me hɔ 50 million na ɛbɛwɔ me hɔ. Ɛwɔ me hɔ medi. Maame ya mede gold brɛ fa me gold ma me na menkɔ me me menkɔ tɔn na mefa tua wɔn ka ɛna gold one grade yɛ 10 million ne akyire. Sɛ ɛka one ring wei kura bi kɔ na mede yɛ yɛ a ɛyɛ nka yɛ sɛ. Me se yɛba akɔkye no. Ɛntu me mehia wo deɛ. Maame yaa Mehia wo da. prepare sɛ next week wo ne wo ba pɛkyɛɛ Hyɛ mobɛtra ba sɛ medi. Kantabak. San bɛkaa kyerɛɛ me sɛ, Kɔgye bosea. Me mekɔgye bosea, metie wo. Na ɛnyɛ woa na wo ka. Hello hello wɔde ato so abrampa mɛsan hello ɔa monsan frɛ no Me me to no no me me. Madam Yarefoɔ no sɛ me mekɔgye bosea, hwan na ɛma me bosea? Maame ei ɛdeɛn nti na wo nua ketewa adɛn ɔyɛ bayifoɔ a wakyɛ mo anaa Menim. na biribiara ɔno na mode Menim mama na ka obi akɔ ba anaa mo abusua mu ɔno na ɔyɛ piremani wɔ mu. Wɔkɔ akɔ kɔ akɔdi kɔteɛ akɔ nyem ne wɔ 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 ɛdena akɔto hospital yɛsɛ wɔnyɛ ɔtaafoɔ akɔ nom aduro wɔ mu na ma firi mu anso anadwo brɛ te moto so ɔbaa bɛsiɛ te moto so saa bɛfa me nua adina kɔ manhyia kɔ ɛne DNC 15 million Hwan ka? Me me tɔ me ka Ah! Adɛn? Na kyerɛ sɛ nkɔyɛ nua panin a ɔayɛ sɛ maame a Mayɛ gyimifoɔ wɔne mayɛ ne gyimifoɔ Ah! mayɛ gyimifoɔ akora na kyerɛ sɛ ɔbɛka no korɛ paa mama me maame wei metumi hae taxi Firi Kenya ase tu tɛpa brɔsa nkɔ di dwa gum de kɔma hoo mo. Ee mo Metɔ nso atɔ akokɔ mo tɔtɔ sister champagne wayɛ wei nyinaa nyinaa ama gu mo so na mo de ka nkae ho. koraa. Adɛn me hu nyame ma hɔ. Adɛn? Wɔne bɛ Papa mpa kyɛw. mpaeɛ. Huh? Wo sister wayɛ wei nyinaa ama mo na mo nkae koraa. Pakyɛw yɛ kae o nti na yɛnyɛɛ no biribi ɛ ɔ maame yaa no se yɛabɔ no dua but yɛmmɔɔ no dua but yɛ kookoo foɔ ni agye nti maa mpakyɛw sɛ ɔyɛ wei nyinaa ma yɛ yɛmfa nkyɛ no. Wo nso wonim kasa hɛɛ sua wonim kasa wɔn wonim kasa wotutu asɛm sɛ bum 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 te sɛ wonni wonni nteteɛ koraa wɔ fie maame wo maame wui na ɔwɔ sɛn. Ɔnnim kasa koraa, wonnim nti ɔnni nteteɛ koraa. Woka sɛ ɔbue n'ano ara pɛ na ɔkasa. Ɛno ɛde asɛm no no. Wobisa no sɛ womfa nkyɛ no. Womfa nkyɛ no a, fa sɔre fa wo kyɛ pink no sɔre firi ha fa nkwasasɛm firi ha kɔ. Sɛ ɔmmu adeɛ a. Na sister mo woba no na anim sɛ wo nua no ɔɔkɔ wo. Dabi. Me ne no nyinaa na ɛwɔ fie hɔ. Me ne no nyinaa na ɛda efie hɔnom nnɛ. Ahomakye ɛbɔɔ bɛyɛ foɔ na mete sɛ ɛno na ɔka kyerɛ me sɛ wɔbɛtu kwan. Ɛno anka wanka ankyerɛ me o, anwummerɛ no ɔbɛka akyerɛ me sɛ wɔbɛtu kwan. Na sɛ ɔɔka sɛ ɔso ɔne wo atena ase moma kasɛm no nyinaa awie nti Yɛntena ɛyɛ no ase nwanwa nka sɛ. hwee, wɔse yɛfiri kɔmfoɔ no hɔnom a yɛbaeɛ no ɛna abarimaa no baako yɛ fitani, seisei me ba abarimaa ɔgyina fam tuu, ɛnam sɛ meyare no nti menni obi a ɔma no sika akɔ sukuu nti wagyae. Na ne papa wɔ he? Ne papa sɛ wɔtwa kaa kɔm sɛ ne kaa bɔ wɔn nti papa no nni adwuma biara, ɔnni ahoɔden kɔ kɔyɛ adwuma. Nti sɛ me nua abarimaa no baako yɛ fitani ɛna ɔkɔ adwuma na ɔfa no de no adu n'akyi na wɔde no kɔ. Nti fitani no yɛfiri kɔmfoɔ no hɔ a yɛreba no no ɛna wo me maame yɛ wofrɛ fitani sɛ fitani no mmra. Nti yɛbae na ne mmienu kɔhyɛɛ dan mu asɛm mo ka asɛm mo ka asɛm mo ka asɛm huhu mante. Nti opie bɛsɛ no kɔ wieɛ na mebaa hɔ na mese na wo ne no kaeɛ no ɛkɔsii sɛ wɔse aa wɔse Nyame boa Monday wɔne wo bɛkɔ akwadaa no ase hɔ. Na nso ne yɛbɛkɔ akuraase hɔ nom sɛ. Na adɛn na wo kɔfa bɛɛma na bɛɛma no ɔwɔ yere dada nti sɛbeɛ sɛ wokɔ wia bɛɛma no kawa de brɛ wo nua sɛ ɔmfa nsie. Mama, ɛnyɛ nokorɛ da. Eti Ɛnyɛ. wɔbɔ ne tirim na ɔɔka. Ah! Na me kɔfa bɛɛma no bɛma no wɔ ne yere a, wo na wobɛdi m'asɛm ama me. Wo na abɛka m'asɛm ama me. Me meto hɔ ma wohwɛ m'anum kasa no hwɛ dɛ mesi te a, meyɛ obi a meyɛ mmerɛ a wɔbɛma bɛtumi atwi afa me so. Nyɛ nokorɛ. Yɛate. IBJ monsan ntra ne nhwɛ sɛ mobɛnya Manso no. mo se aso kɔko. Hia kɔ se metɔ baabi bie no.